Saa adeɛ no bɛkɔ so wɔ kwan no mu a me mebɛpie hɔ nom. Baba Nti no, baba yɛbɛda wo ase mepatɔ ade. why yɛbɛda wo ase yɛnyɛ ne nkyerɛmu no pɛ sɛ ɔkyerɛ yɛn sɛ na wonni hɔ neɛ yɛ ɛkɔɔ so wonka ho nyɛ ne saa. Ah, nti mepatɔ m'asɛm yi a meka yi wobisa ɔna. Wotie baaba kasa yi a, ɛne deɛ ne deɛ report a owura no de kɔmaa ne nkorɔfoɔ no ɛna maa ne nkorɔfoɔ no sɛ wɔn yɛɛ sɛ ɔse ɛkwan no so no wɔn boo no kwan no so san atoa no baa fie. Mami, Security, mami, sa mami, ɔmo yɛ yeah, national security. ɔmo yɛ national security boys. Ɔmo the right to Nti ɔmo sɛ ɛno the bɔɔl right. yɛ nsosɔ so yɛ mmoro. Sɛ Bɛyɛ wa bɛtumi ɔba asɔ to obi apprehend deɛ, sɛ o. watena wɔn wɔto wɔn nsa de bɛn mo so pɛtɛpɛtɛ de bi a wɔn nso to wɔn nsa, ɛna ebi a wɔn nso nsa yɛ de etimi kan. But Kwame, the fact sɛ ɛkwan so na ɔwɔ drive careless, kɔn mo gyina wɔ kwan no so anka wɔn a na wɔn yere o. Wɔanyina kwan no so, owura ne fi, ɔbrankye kɔ ne fie ɛna maame mo toa no wɔ ne fie, nti ne fie n'aboboa no na ɔkɔtena ne nsa ɛwɔ maame so. Ɛma boys no nso asɔte no. Na ɛyɛ asɛm. Sɛ wote ase. Apetrapetra yɛ dɛ a wɔn nsa Kwame kɔka. apetrapetra bɛn nko ara na bɛtumi apetre wo nsa? Asɛ Wobɛtumi atere wo nsa Ogeji akɔbɔ maame MC. n'ani pɔtee. Ɛ? Apetrapetra bɛn ɛna wobɛtumi apetrapetra wo nsa a ɛbɛtumi afa all this issue aba? Sɛ wote ase. Nti no, aten sɛ deɛ issue no keka kɔ no, me deɛ me nim ne sɛ ɛwɔ sɛ Ghana Police ɛma mmara no yɛ adwuma na ɔmo fish boy no out. Baabi a boy no akɔtɛ bi ɛsɛ Bena wusu wo na ayɛ carpenter wɔ kwan no so no anaa na Mepatɔ. Right, maame Safo a wammɔ odi.